Yeah, that's it. We do say the kind 1996. Yeah, nananum amai hene miensa. Omo ba kotoko hene nim se omo ba besra de. Nana kukum akire nsua na afei tachiman. Fidua. Wo hwe de course pa na ho. Wo hwe de course pa na metima ka kire wo se omiensa mbae no. Akokuru no wa ukoduro kwasema mo de baaye no eno anse mo esen kane na yedi efense enkan ebi kano entache ebi su kano nuhu so omo kwafa ho saa ni nyansa ro nsa ko refinfin e be hyew ti nkyɛnkyɛn na adwo na ɛhɔ na utaf saa pepepe enti omo kwafa ho na akire na kukum manhene on na beti sim se butaye nti edibaye ne se satan no so bi nkuro no yem kai wura mfama na atachi mahene no fama sum na hanyam bia no musa se on fama sum no ogu so sum ana ana obebusa se yem fama no no on to so mfansum on sum na oba bebusa na de kwa so ogitum if you say na poku are kan se omodi kan ba e kra no na atachi mahene ni country e kan se ampamu nya agitum se nkuro no de ni nyina akotoko hene santena na ne dia ni nyina akotoko hene ni mo ya desere eno mba besere enne no de ntia sa de o se nya wo trecheche se media no so ayetoro amanfo twa ntro pa edu hwe ya nse na poku akeka sa aman hena ewo Ghana ha no nyina dodo a ehye kotoko hena se o hwe asanteman na ewo ho na enya asanteman ntamu asanteman na na ewo ho na ye nchiche mu se Ahafo Bono po ni na bomu no eno so wo mantem eno so wo ne mantem wo ewo ho bu ni beka se province ana se region awon so wachiche mu enti wo hwemu a ye obibi ti se kwabre no esopa kwabre no wo hwa Kumasi nyina no eka kwabre no ho empo ofin so kra no e kwabre nim ya na to da ni pani bi se na kwabre ne man hini bi anim se wo hwe kwabre no yi na ofin so nyina hyem asa se kire so dwaben nyina no e ka se kire no ho kofa mampon kofa kumawu ende na sokore no nyina no e ka ho ye wasante achim eno so ye province eno so ho ye wa amanse e wo honum ye wo ye Ahafo eno so ye province ye wo Bono eno so ye province ansana ye wo rawra honum no ni dipa no nipa ni bi ni fo hwem omoso eno so ye province no so wo honum iduka wanya kwa benya be se province makoma go be se du se nye ni na ye se ye ko unity state ya kabo ma ye wo 16 regions and say mantem makoma ku du nsia ne ye ko ya santeman ni mu santeman so wo ne province ho so kasa hodo so awuwum enti to da no bi kasa o say ai na eye asante ne bono da bi ni bi asa ho se wote kentampa wote asante wote enkranza wote asante wote japekuruma asante mamu na wo wote doma wo asante mamu ne mo no sa ne province ni ba bi na wo wote se de wo Ghana na obite e bia northern region Ghana mantem ba ku bi na wote ai northern region wote voter region Ghana ne mantem ba bi no sa de wo si yihu na se de nenam social media no so amanfo twa ntro eni ade no ehu pa enu nti so hwe ya enkuro a omo ba besere ye no enkuro no ye be se ensia eye tano so bi ho no ono agitum se enye ne dia ni mo ba besere na wodi aba besom na animunyam abeka se wodi ma wa ede animunyam na kotoko hene e ba no ho no ana mudi ka ba ye no kwa so mo be ka se eye national house ho no na se sa enkuro yi no omo nya man hene nti no omo ma na eye regional house ho ni bi eye sa atem Bono Ahafo region no eye house ho no omo nya man hene nti omo ntimi ba hobi enu nti mo ba na ja mo de hunsusu ye ni ade mo kan na de ni dia se ono kura wa na dwene se o pejom dada nti ka ho no kura no nka mo asema ba nyina nka atwa se ni pejom mo a omo ba house ho na mo no wonya enkita mudie mapa na ja bibia mo se mo dwene bia mo nyina matoto eti mo ba ye no ka se bia o pejom mo a
ani bia mu wo masam no yetentia mo adesrede mo de twaso no de wo kai wo so bepeja wo kanu ana no nka makra na nka mko afi mo tete ho na afi na mo kwa won sa na afi kwa duwa bi na chi nso ahene wo se ebia na yakun kwa na no je enye se ebia yakun se obi kwa kuro bi kwa ko she kuro bi ase a dedi kan obebu ana waji ukuro no ebi won so awo mo wan kasa na ba bia wote no won se ampaja na aso na no ohye ti wodi uti be shase me de me ho ko dada efi se yete ebe esusu no o mantem a wote no hwe abranti a wo ha na beti so so ne ho ode a obeti ba bo no da bia fa adamfo da bia no na otetale ho sa se da be ya dedi kan obebo ho ban anase obi bebo a na no so akọ agyewo enu bi na sampa ye no so hwe eja na aso na da bi ma me nkọ asante na me nkọ so asante se da be ya ono omabumi afi so makwa mo bi so mabumi so sa na mo nyina ya ade da ho da nti na bi nim ye waje se ya create mantem bi nti no ba bia ne tisha no wa free ho no free ho nti ebra wu swai no ukuso a kire hwan nti ndo me kan se ye won kro bebre wo eye bunu mantem ho omunya omahini ni nya nimu enya nwie peye dabi efi se omun swai kire muura omunya swai kire muura ti se de wusu aka atwi na ja ye do wasi ayi park so ni ya kire se ebia chenyiko J2 anase bia 3 uhu mi nipa na no wa so mahunu twi so enu nti mo ma ye nhwe akomkra mi timpo eniema bi amanfo keka no ehu sante da so ya sante ntubi kwa busa se na akire nsuan se wa hafo na tachiman so so be owi o se ata ono na ye house no nyina president o no die num o mu sha se bo epo weze no enye ne omo ba ya mbeto apabene na sum ya hene wo ho na afeso hene wo ho on sa ampa se po ekoboye no enye ba ya abrewadwo so omo nyina so nim de on sa ampa omo nanka ebe de ben wase enkofu bi so omo kote bronchempem omo so omo ya abrofo omo kote bronchempem na wo wote ayi kukuo mu a wo se me kwa ko ka ho